Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 Sunyain Nananom Yamamu nyina jo na watwe awie ye je branu mre yen semwa yaboa no o man ni nutuni ne nata ntokro ne abomu mronto ne yakurukire ni nyina da sa kan kase boa ye de bedamu kase ni edi ntintima bie enie na ene ya trese Ghana ye dua enua ewiase afa na nyina no asante mantan kropo kumase mu nso san enansam esikoye mampanyini na narodan kwa kufuado wakasa sa frase enua odua ye no ohemu nchemu aduo woche ayeye na wodi wani kiremu ewo bono mantam no nso emu a wosoafo ya wo honom ene ono so tisim sasem kroya hafano south wadi afutu akode amaso obi amfa ne hunyim na enua ye dua no enyeyi sanso so na wodi wani kiremu ewo shai mansiri no emu a enya samketo ne omonso ajimu pa German of DC wase enua ye dua no eyo mamu ni nyina asodie si ebebo ho pan ene dwumadie kase bi ekoso ewo asantemam haseda ne nyina no na eye NDC amanyoko no no okeka wo ho ekoba ne sen ede na sie yesunyaye yamanketo ekonto asotuku besenson ya pam won ya bekoni akotie de ekoso abusuafo wei ne akapomu sa kan kase bo a ya hihye ne kuntansa Lufthansa ye betuo ya de besom anwumre apesema kafo ne ye mienu ohini ni amakrancha dazo asofo mami premeni mene nana kwabena kese kasia bonu bobro jonto no ankasa enie eje nya bedu ene Ghana mampanyini na nadodan kwa kufuado wasona womprekwa waya mane ne amamere nyina dase de ebedu enua amo men ya san ese green na no najumade ne koso efu Asadaland Park woboja trada no se afie twa mu de no amu nchemu aduo woche eyeye emfa woni se de wiem edane daneye na enua beso opepe aduo no ene ya twanto made asi akokoso a ye dua na aboa me ekwa ye brentu a ya se no atumi ayeye mampanyini na nadodan kwa kufuado se ye bebo nua no ho ban na atumi anyi no eyo mamu ni nyina asede na nani age se we de yamfa manyosem amem emfa ho se me NDC ekua donko mete me moma so nwia be CPP ye nyina yakabomu a ye dua enua no enu nti eya sempa papa na wo se eya asoya ehwe kwa ebrentuo ehun nsem so no na wo mpanifo na frase eka se de wiem tie no wan hwe yi a na nadodan kwa kufu adobotaye no ye ntimi ankoduru ho papa nanso wo nyina se ye watwenyem se enua no ene ye wo pipi edu ye de kwakwa ye brentuo a aseinum na wo pipi edu so ye de akoye nsase a eno so eya akoye anwatam no eso mampanyini na nadodan kwa kufu ado ni dwumadie no ebini. A year ago, Ghanaians from all walks of life came together to plant trees across the country, marking the maiden edition of Green Ghana Day. We set for ourselves a target of planting some 5 million trees. In fact, in the end, we planted some 7 million trees, 80% of which have survived and are doing very well. I want to use this opportunity once again to thank you all, my fellow Ghanaians, and everyone who contributed to the success of that program. Happily, Green Ghana Day has no political party affiliate coloration, as we all agree that we must leave generations unborn, no matter their political affiliation, with a greener, sustainable future. Ladies and gentlemen, this year our target is to plant at least 20 million trees. Even though 20 million may sound like a lot, it is nowhere near what we have lost over the years. Trees, and indeed forests, are necessary for our own survival and that of our planet. They furnish us with water, food, and oxygen, and they mitigate climate change to provide us with a livable climate. They prevent erosion, protect our water bodies from siltation and drying out, serve as sources of medicine, make available habitats for wildlife and microorganisms, constitute windbreaks, regulate atmospheric temperature and climate change, give us clean air for good health, and offer sources of livelihoods for many of our people. Globally, some 1.6 billion people depend on forests for their livelihoods. And in Ghana,
Some 85% of the population rely on forest resources for subsistence to satisfy their socio-cultural needs. Despite their importance to our existence, our forests are depleting at an alarming rate. Some 80 years ago, half of the Earth's surface was covered by forests. Today, with an estimated forest area of 4 billion hectares, forests cover less than 30% of the world's surface. In the last 3 decades alone, the world has lost 1,037,846,602 acres of forest, more than 10% of the current total forest area. More troubling is the current data which shows that globally, we're losing 150 acres of rainforest every single minute. Way a man penny and another than Kwakufado, F1 Sutherland Park, and crying Jumedia Coso. Na Ekoso ewo enkramanta no so asantemantam ha senso na enya asam keto akra na akwaye enuadua na akwaye kwaye ho asem ntie ka ho bi ama kire se empanifo ye free forestry commission so ediani mu ama abrempon ya ewo asantemamu so enso edi akire pa na empanifo bi ye na odi akire afen so wode wo ho gi dwumadie no mu ye pa no eye asantemawura ya papa edi kan sanso so na asantemantam so afo yewura Simon osai mensa eno achi Kumasi mayor yewura Sompa na waka ho eno achi MCs ahodo nso nyina ede wo ho gimu a okopie mu ewo 4th battalion barracks a ewo Kumasi ha sei na dwumadie no ase no empanifo ye hwe kwa ye brento ho nsam so ede nkontabuo gu for mansam trofo kire mu se omo ha omani kura na million be se aduo no ene wo hwe animu se obaduadua na emu million aduonu no wabu nkonta kire mu se ebi ye de beton akwa amonone anase oman mu na yatimanya sika ene ebi nso ye de betimi aboa ye ma ye mframa ye home na afeso sebayi a Ghana nso ebeya hahamoro na pampan ne mframa ekoye mu de bi ba abonte nyina nso aye hwehwehwehwam na aboa nipa apomutene na dwumadie no asebra asantemawura ekopie mu ewo honom no afrasa etwa mu no enua no bia ya maame ya sesei no wonka atiasefo ho biom na na afia kobi enam so kwa akura no saa dwumadie no wode ne ho hyem enua bia wodua te se mahogany ne enua bia kekaka ho no ya papa asantemawura ebo anan ene dom no ekohwe sede enema esitie na ebra asantemawura ekono na ye nua ba ya woye nana eba ohima afia kobi na waka ho ya kyerese na odi akire na efe kura keke ya kyerese na enya sameketo akura na numu wono nsam bebere ekoso a yewura Simon osai mensa to no boase de nsam man nsam twelfo. We are here today to start another program which began last year. That's the Green Ghana project initiated by His Excellency the President of the Republic of Ghana, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Last year, as you've already been informed, we were given a target of 1 million. That's planting 1 million trees in the Ashanti region. Fortunately, with the support of all, we exceeded our target by 50%. That's recording 1.5 million trees planted across the region. This year, initially we were given a target of 2 million, but maybe considering the capacity of the region, it has been increased to 4 million. And I know we are going to exceed even the 4 million target. While the national objective is to replenish the degraded and depleted forest, we, the people in Ashanti region, especially Kumasi, has another objective to achieve. As you are all aware, Kumasi has the accolade as the garden city of West Africa, and we are gradually losing this accolade. Ene ya etwagu ye eya santeman yesoafo ya wo ha yewura Simon osai mensa na akoye kwaye mu nsam ne nkomobo ya ye die ntia pese di nkomo kakra santemantamu pani kwankyerɛ for the ma policy commission yewura Augustine Kofi Jedu papa nyame asomdwe nka so mpa so ne anka unso ene de mo abre o abre pa obi busa se ne tentene ne tietia na dwumade no nyina no ene sen wada ma yo me fa kwanya so chia watiefo nyina na me na omamuni nyina ase ene dai eni age pa policy commission ne ministry ni Ghana nyina edisi eni so se ebe bia nua
20 million. Asantimamuha, yes, it be 4 million. Namia Dom, a month for moi, His Royal Majesty 242 to the second. And then Munyan take here, blow be a BD campa or Asantimamua or Royal Golf Park. Nana, and we shall pa. Namia Dom, Regional Minister, the Munyan 13, Regional Security Council. Oh, but for who going now has apartments. As for who door, and they quay, you know, a celebration for battalion of infantry. 4 billion. In soldier 4 officers and men. The Donua, the Union Betek, and the we are no, Emma Ayerson, Kokra, and Clamania, Simi Districts. I hope they war, Reggie Hanging, so the DPP say, Women in a coy papa. As at around there 3:30, because here, your system, no sono. Now, in year, you're so prime, qua, funeral, now no better me. A very bad 3:30, no. Now a target of 4 million, no. It's made this to 3.8 million shillings. Now it's me a chairman go for a year. Oh, Asantimamu Hena. Here, ni so pa. While she must say, a target, no. Extra, 4 million, no. Papa, yanhwa de bi sei, sa wubu nkompo ehwe akire kakra. Afra sa de na ye duaye no de ye yie ne de anye yie no a. Wo ha mu nchichemu no de ye yie no be fa na be sen. That's pa afia senso so. Na me adone target ye 1 million. Ye ko wi ne dia 1.5 million. After target no so. Be 50%. And also so ye survival rate it na be 80% across the whole region. Yeah, very, very successful. So, yeah, so I know 80%. When you're first class, it is there. Now, boy, who more than pass region. The crabina, Iwuye. The Iwuye and so much. As a man phone crunch, I feed you. I'm going to be on Funko. The Iwuye and I. And a bear, Nina, bet me again now. So, and he had the Asantima one day. And came in last year, this year, you bought my pa. Ama mia ediano nyame adoma ntwebe nyuma na nsia chi no bo se ibesa fa yetampa frama yekwaye ne environment ase ne nyina no ase jan na so ama ati dia ne yefe garden city no asan aba ebirufo Mira jedu de ye hunu ne se ya nsem trofo tomre bi a ye nante kakra hwe de ekoso enuane bi wo ho amudua afra se no a ebi wo ho nipa dwumadie sebia ne ye ne su ne ban ba ko mienu miensa minti ya ne ta nya nsunsuaso odua no so efise nnua no nye ne nyina na won wura mu akirikyiri bebre ebre ne mo nanti mu no sa nipa dwumadi a empempe betima madua na wu ya mo hye ne ma bi nso no omugu so omo ya na se afutu aba mu ma se de omatwom ho afiri sa ne ma no ho kakra yo mi da se nipa dwumadi de unye nyina pepepe ni a yedua abande amai say free e tia ho kan nan so nye obi a bedua bi e che nipa no kran but nye obi a bedua bi e di sa na tie nipa dwumadi a e say nwia in January ti se jahye say jahye ba e say nwia e na nwia na ebi na mudu na e so na ebi a wo kuromu no ebi wa ya mfense anase ya protect one protecting no get bian ho sa abo betu ha bawe e ko mi ni sem poche ni nya na nkumu na ntwie okotu se kube ho bawe okotu se mango ho bawe eginia mwana we dey so one protect ya on bawe ti afi so bian kuran se wo awaji bibia no obodna so bo ho ban be protect KGB na dey si ho for first 3 years ni dey o protect ya mabia na anyimi abono onyu so na onkowe na one protect bia na afenso ye san shogun kran say na eke yie pa ye bia nua na nso jamu nkopon to ni hye nso gu yenso ba ye tuma ba te bia be e kwa ni mu bia be 1 or 2 days na nso ye show bia nkran say o te wa bia na ofie no kubu nso na de aguso na be ya e ma na se na tim pepefe na aye kama ye hu say abadan fon be nso okrum
Oba na be bia kwa na akoso gya ho. No washi bia no afra. Nti be sɛ metropolitan municipal legal assembly no say omo hwɛ nanka abaramfo e ona nankuru basa yi wetna pepa bi di o matena ma ya na say e ma ko sakatri hospital bi ama ya nka ze betumi aboa pa. Nti in short no ya ba adwuma ama adwuma na ye nso bi ni ese nyankopɔ to nso agusu de e be so abapa ama omamu ni nyina. Miura abibi mai pa wo hwa edua se eben fie anase bia ye ne ba bia edua wo bebre no ebia ɛhɔ ne yabɔ yɛsesen bia yedi adwuma no wo hwa ɛya ye nim mfaso pa ya edua no de mayen ya ye nim sa mfaso wo hwa yesu ba bia yo elokre de benu anim se mia de ebo ya ho ban pa de benu duro na anim ebi ni ma na bia kakra bi na anim aha na nia me faso no masan asisi biem se nia ho mfaso pa nia kusi dan na bia nia ho a e ba se nsu etara mfama gen ebo a nia na je mfama no e protect o da no sompa enti nia e provide shelter for our houses nia wori bia no ofia utin kwatna se ba wi aboro na wo je mfama na wo nya mfama wo ka ye o sin bi e ho na o do show hafa. Apart from that, eniai ebi wa bia mango fie sisi mango aba unko krom ko tobi atu ade o de wa desi wa di ade kube ya ebi e mango foi u bia na tin so wi a ene kube ba ko e be sisi di professors ento kube ni u benya bia we unko to ma utie ye kura obetu nya bi so akwa akoton eti bia de ho mfa so papa for the be timba na e de esi e da no yo mfa so bebre boy environment ho by boy nsu ho ban boy me nya nwunu boy akwa beautify area waye watu fi ato afa ho na wanya saa ornamental trees bi tuya be miensa bi wanya be weeping willow bi wanya poretia bi na ye sisi ho e ma fere ye fekra son kokra ekini ade e fa so nde ye kata ye ka bebre Miura nyame asumdue nka wadwumere yo ye da sene obre Grasipa ya mishamu. Asante mantem ha pani kwantrefo ya omo hwe kwaye so no odi obanim se sahene ne den ene owura Augustine Kofi Jedu. Ya to so na nenu adua ya afanu south wam so anyi wonum ho amfiri wam de wam ho agim wabra wo bo dwa na okobo wura mensi no mu a ne e wo hwe kwaye brentuo ho nsam so no owura Godwin agima wano so de afutuo de akode ama se wo pepe aduonu aban ne se yenua no wam ho ache wo pepe ba ko akiri ponson ene dia matemamufo no a enu mu no empema na yaduonum yedua no yakwa yebrentuo no aseyenum na de akanso ye de akọ emiaye de ensase no yaseye na aboa na ode kokobo de ama wonum enemmire ya ni bia bai woni oche no wofa ahia no wonum de enkrama akọ huremu kwaya chemecheme ko wiase ya twaja e de atokwa yebrentuo mu se wo mu hwewi owura Godwin agima bo ho ban na yeni akọ enduan de yedie sisi fom a yedua tie wo se ye bo ho ban e bambo no ebi yeden mesre ebimu honum a omunantwie na omo agya wo na omo nenam na omo wiwi nnua anaso obu honum a kusie nti na okwakwachi kusie na wasoja na afa enuam na enua no ahye no obi honum a enua edua onu atumi tena ho na adwinboni bia banetirim na wafa weed size na wafa chemicals bi na wa abo spray enti mesre se ye nyina yemmo enua na yedua no yemmo homban na se nyi a ehombeba emfaso amaye enti ne nyina se yemma yeni na ho se obi ye na adwin se enua na yedua no okwa akose na quickly no relay information no na ya arresting nipa no ne mfa ne ko police station for prosecution because wo hwe senia aban why investing resources into this greening Ghana eni kwan say ye hwe ha na ebi mo sabotage the project because the sabotage that just say ebi mo society ni mu ano mayo madwen say enua na edua no omo ekwa akose no
na so wala DC di ma afano south onmanyamfo Joseph Bonsu Frimpong wano so de kokobodi ama se Ghana fo mama mayene enfa yensa so nse yenua ene yensa si titru ni gadam sei yenyina yenkamom na enua yenua na emwa yen nitina apa to no so se afibiem ne bebie nua ebe o metu garanti ni bebie ma onso masa be fo ne nua no so mobu no so de bi ahye na bebie ahye na mu we se anya no sa na se ye kase ma na sana da ho sa ntirima so ba omo fa ye ho ante ti sa djuma bia ne de ye die o se na ye ho hyemu de so hwa apa di sa kase ye na hyemu na ye bebie ne no ye free ye gen free ba e de se fa pe fo mom na se nti ka akom ne ti na o se this year de no team ne ye se going the tree pantivia o se apenya mo so tindi ensogugu so o pem se enua no ni yin no be develop so ye no mu na fe ono ade no ho eno achi so se ti bo ho bae se de be ya emoa entimere emewe na enua no so etimanyine ayekama se de akasafo a omdika ekaye no enua de so ofa so dobri se de forestry officer no kaye no enua omno aduade di omno maduane no mu release gas bi efe no oxygen na oxygen no na yen enipa so yahumi ko emuna aduane edi ye contain carbohydrates the further digestion benya glucose na simple sugar no oxygen na ko pekina me etanya energy no na ma me na am time bitimi kasa no na so sa energy ni bi bo mo etwa na ncha betra no no se enwede ni ho no mo a oxygen ni bi na yaso yahumi a gas free mu ba na yefe bi carbon dioxide no so na enua no so mo absorb no de no ma bia ne no so antu sa de na free we se no so do so we mu a no so be harmful to the health of human body. Wey aya afuano ye DC Bonsu Frimpong honorable ene yete na no na yɛda so wɔ emu nsɛm no abi na yɛkɔ bonomanta no emu ɛnɛ saa dwumadie kɛse yɛkɔ so wɔ Ghana ha se ɔmo nso de ɔmo kyi mu yie paa na ɛbɛrɛ na dwumadie no ɛkɔ so na yɛnuanom Sompa 98.9 na kyerɛ sɛ ɔmo nso baabi awudi ama ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ani abere biti gidigidi paa yɛ akyerɛ sɛ odi akyiri na ne nyinaa mu nso so no nsɛm wɔde brɛ yɛ ɛne sɛ ɛbrɛ na wɔpa dwumadie kɛseɛ hu sɛ ɛwɔ Sunwane no ɛdɔm yɛ ba hɔ na ɛnya asɛm ketewa koraa ɛka ho bi ma sɛ yɛka kwayɛ ho nsɛm ɛwɔ bono mantam no mu a pani kwankyerɛfoɔ yɛ wɔdi ɔma mu ɛyɛ yɛwura Isaac Noble Eshen wɔno so to no boas dwumadie no nyinaa mu ɔne nsɛmtwerɛfoɔ kasae challenge titiri paa ne sɛ obi wɔ hɔ a ɛnyɛ ɔno na obi a yɛnti no ɛyɛ a obi bia na bɛ no onyɛ sika nua na ɔde akɔtwa anaasɛ mahogany bi a ɛnyi yie wɔ bɛ no akɔwae ne ho no ɛma ebia ne nya ahoɔden nyi papa yɛwɔ baabi a obi tumi kɔ sogya ɛto kwaeɛ no mu na nnua a yɛdua ne nyinaa asɛe na mfo yɛ ha bono mu ha challenge kɛseɛ baako sɛ confront yɛ anantwie a ɛdu ɔpɛ berɛ no a ɔmo ba ɛbɛgu yɛ forest mu na nnua no a yɛdua no ɔmo atiatia so adeda so asɛe nyinaa nti ɛno nso so yɛ adeɛ baako a afeiwei yɛbɛbɔ mmɔden a yɛako atia nti yɛbɛsrɛ support fi baabiara ɛnyɛ nipa baako anaa mmienu ɛna ɛbɛnya ho mfasoɔ no ɛyɛ Ghana nyinaa na ɛbɛnya mfasoɔ ɔhwɛ awiase no ɛyɛ hye na kyini a ɛbɛtumi yɛde akata awia no mmɔɛ bebree no ɛyɛ forest so yɛ dɛ nnua baako bebree na bom ɛna ɛbɛtumi ama ayɛ forest nti yɛbɛsrɛ sɛ moma yɛmfa nnuadua no very very serious yɛmfa nnua no serious paa owura Isaac Noble Eshen ɛna yɛte ne nka wode ɔne kyerɛ mu ɔboro mantam mu a pane kwankyerɛfoɔ yɛ akwa yɛbrɛtua ho nsɛm ɔno ne di anim sɛ sahene enuadua ya ene yɛda so gyina mu na yɛkɔ German of Mensi Krakye ya wɔwɔ no monyamfo Solomon wusu wɔno nso anyini ho amfirim wobodwatrada ne namanfoɔ na no de kokɔbɔ ede ma de hye nyina da so obi amfa ne ho hyem enua maako bɛ sɛ empem aduonu nan ɛna wɔnom so dua wɔse ebi kura yɛ nuro ya ebetumi de ase ho yade na aboa mesikasɛm ne mpuntuo nso afa ntoma pa bi afra na wɔkyerɛ mu a ne nneɛma keka korɔ no na naroda nkɔ akufo ado wɔsa ko ɛko a wɔsa no nya tuo ne akode na mom yɛ ko yɛdua nnua sɛ yɛn nsase a yɛasɛ no ebetumi ayɛ yi ɛyɛ Green Ghana Day yɛyɛ ne ne day ɛho hia paa ɔmampani akufo ado ne MPP government ɔmo initiative a yɛde aba sɛ yɛnnua nnua this year yɛdua nnua
dua 20 million. Now German no for nua aba no sisi akra say dua no about 24,000. Nua ye dua no e be a medicinal plant, ye de ye nuro, e be economic plant. Nua ye de ye niam pi. Na say dem panifos kan no, e dua etwa to ewu wo asase so a na say nipa ba ko so enyere enka asase so. Enua ho e wo mfaso pa wo nipa ya setena mo. Ti mesre e nyina mfa ye ho nyim enso ye hai em say local economy farming afuo ne yedo ye koye fu ma first no na ye papa mo do koko no ko afuo ma odo na afuo tu se otimi twa jadua bi wo honom ko nim se dua no da che bia obetwa ye den e de asine na enti mesre akuafo tuturo se o do afuo na wo koto dua bi otimi se medicinal plant economic 3 years china eso betimi aba mfaso amaya ye ntwitwa dua no ho na ye enye no manyi ebi se enu ani ho a ka ye ntumi ntwa wi ase. Wey eye onimonyamfo na anche biada na wo mkọ so ada to aso eye owura Bernard Hene ya wonu ye chief ranger Ghana Forestry Commission Doma branch wono begina mu di ma German of DC sesa green Ghana no anana dan kwa kufuado e ka ho asem no ye nyina yamwa na wono me fadro mama hi ni ati ase kwa ibrentuo mu ha ni ebu nu aton no mabu aton wadi a asensia mo anyahwe munya de aka no na fe ye ntoa so na emwa na etumi aboa ya fe o se na nanom amudi aten ya munu anua eno so ya de ebebo apa. Tree planting president Nana Akufo-Addo initiative se yehwe wiase anase yemamu ha Ghana ha nuano esote sidi nuano sote no ese yepe kwambiso ne yefa yedibihye anamu ntina sa program yi abase obi amfa ne ho nhyem adruba bia ya na sika adweno wo ya famu bebre yedua ka hye no yebenye sika na onye sika wie nso abepe ba bia de utibeto na se nuano yamfa bia nhya anamu a ebe kakra na nuano asa de se bi no kotwa nu afri kodivoa nti ubia ufriha umami u papa unia na woyere eframo wo ho sidrera wo ho mahogani so wo ho atili so fa mu miensa ubia ba ko kra de kusi wafu ma da che so beba amfaso ama oni wabusua ne o ma ne nyina. Wey ayora Bernard Hene na ne kura mu ena ora Emmanuel Afo ya wanusu ejina mu se German of District Director de ma Awrokocha wose na so ye ne de o ma ye krado se wo mo bebo nua hu ban efremmoa ya wo mo beba abewe ho extension officers ne ma papa bi ebetumi aboa ma nua yi anyi ne yie no wo mbe ne sa pepepe agugu sunsuo ama nanyi ama ye communities awodo no enyamu faso na ene ebra sa adwumade kese eba so ewo Ghana ha sei no asem tira na eda so ene se ye hwe na afeso ya boaboa no wo kyenanti na niema aye from edi amayen ka ho bi ma de niema nsade nkita ho edi ma wildlife division ewo forestry commission Ernestina ani wode nsam atudwa ekyerechire mo botaye ene aniswade hunu paanti a ene sa adwumade ye hunu forestry commission yenso ye dua ye de na de tene se nya hanko an ye dua aha ye Chepa Forest Reserve, but ye due bin so wo Shy Hills, and ye due bin so wo Forestry Commission, Nenchen ho, and ye sen due bi wo Achimota Forest, ndua na ye dua wa hano, eye mahogany, acacia, any other species a ebeboa forest no. Wohwe ne ye wa ha, enti se de wo due edua wo fie, aha no eye enrichment planting. Na enrichment planting no ye ewo degraded forest mu samoba side into where you one of those are urban forest reserve inside, so we are trying to actually replenish and I say degraded forest area na aka no yedua na ne forest ni hia na ye pepepe enti ya ye we no na enso ho a say ye free here na ye bekoso edua because your forest guards omo betumi edua all those open spaces na any forest ni hia na ni na ye ne enrichment planting na ye 1111 species mahogany ka ho cassia so ka ho any other species ye dua ewa hanom enti ye dua se ne be ye ne forest ni na behia na emmoa enye beebi atena ensuto nso aye pepepe ewia akọ abusia wei eye Ernestina ani wodi wani kirem ewo forestry commission ne fa ye hwe emmoadoma sade o ma brabo musuno mban esitie ye wo mo na afensu mo ho ban no wono ne kasa edema wo mo na enu achi wodi wani kirem ewo temanso a mensene panimpa ye hwe kwa ibreto ho nsam so owura Winifred ohene wiafe ono so se wode mansam twirofoni ena minim se
March on my penny lunch Green Ghana Day. Nyame adom ene 10th June 2022. Inti ene eye Green Ghana Day. Eden ehwe green che say ye bedue ndua e bi say ndua ene ye green. Inti ene edwumede ni say ye ba nya bedue ndua se na on my penny lunch ye. Ti no ye dua wo district ha nyina ye 800,000 shillings. 800,000 shillings ena ye dua ewo ye district anu. Inti enye forest mu pe ena ye dua. Ene school for dua. Sorry dua. Muslim community dua. School for dua. Traditional authorities omu dua. Companies corporate Ghana and so dua. Inti Ghana phobia fi yama education accord down mimi area say yakor rounds all municipal assemblies share say and educated school for this enua etesa akola wa wono foforo dua e wo so ohia ehwe inti ehwe ne de we say obedo ho so obegusu nsuo amanenyi inti afi de say na last year muhu say nsuo anto bebre ba afi de obi abeja atum say ebeto na nsuo ni wo fom but nsuo ni poti na yesi dry season mu afi ye provision say ye be water yendua na yedua no say na be ya success rate no ebe koneni Ghana ade na some okay I like it. I love it. Hey Ghana you want three entosi kwa manfo nya nsuo nguso nnua na wo wira mu no ene ye kwa wata oh so mama kobra na me de to bi kwa abusiafo mani ba basado do ye betwe ho akwa bo ne yesi kopie mu ho epoye mantem akwanhia kirifo bi asi e ma sojafo be sedu nsia na wo mu na nukura ne ani enyan ye twe ho abasasi na fe ya baba wura mu Sompa komo abusiafo moni mi nyina ba ya dwen se enye nipa nyina na sasem ha wo mu wakukuduro betra radio so beka wo no masem nanso asem no se yen saka dia abedwafo ne arefo tiefo ye de anim de be sesa adwene na obi nso ho aton sompa komo yese awade bi ani wa aseye bible say na obema ni hu oba no wo se me honam ni na me dompani sete sadia adan ne ware hia na yesi akire oba ne wiem bema ne wiem de friend is the cheating no ye be ready ye deba bible say obema beja na ja ho ode ho ba akofam ne yere no ma ye honam kro na fe aden ene wade wi a obe ye japade ani kuni bema ye japade ani yere nim awade mu kwase abuo ni nyina ye be hwe sompan kom ye de ye se asemu bia fabrayen ye ne ye tiefo ne abedwafo no bedi ama enti hia me ohini ni ama kranche adazoa sofuma mi premaini e wo sompa 93.1 FM efiada we enumre no 9 kopro enumre no nsia ye ne ani ntire ni akokuru bete ya omini mu awade sem ye be kyerɛkyerɛ na wawade no ebe ye yi sompan komo ye se awade bie ni wa aseye no wawade be se ya ejina wo so abusia dwumadie ya ye de ebai enene nkrofo frebusa razoa na program no July efiada etosumienu second week and I did some pancomo no bremo na said your masomo amafra said the stories and ba no fe ye gini nyina agu ho tibia wo how be you assembi episode ba producer and ora sorry Murphy wo be friend was 0242 722 5067 0242 722 5067 akokra mafia series yasisa de bre was Sompa TV so YOC1 and Eta 1 media and akabomu awo this series bre kabra bomu nsem asetena mu nsem stars no nyina YOC ka ho Ebeneza akabremezia kwaku manu konfoko lege na June sumi July busumi ne de tosumi enu ena ye pa ho ntema enwumre no nwotwempa mu kopem no nkron wosefo ajaton de no bra na wo mo ho da roma wo 0249 942 842 na emwa yetu akasie bono eso ara osemu ababeto dwase Ghana Armed Forces video bi ne nam social media ne so sa kwamhia bi asi ema wono ade hye ka ho na eno ne ebo mu abeto dwase ye no kore Southern Command wono nkrofo na wono kwapoye mantemu gadam se no ayeso omunyaye a omunyaye no wo mo kwa akotu wo mo so sa enum apapam road
eno makonya nkwanhia emudu nsia eprepra eni enyan pa na yesi emudu mienu de nyame ya hwe omo waba wonom enan ya aka de 37 asrafo ya sabia ene ede o makwa busuafo momra Facebook na momere asojafo a omhihie ebutu ene green aya wo mugu ka kwa ho ehu pa ne yesi de akwanhia no ba ye no ka no omudi tu kwan no ene emi se enfumso bi ba ho eni edenchi wonum say ya na chese eni say ya ahowa na ehwie wonum aguo na yeso kwa papam clinic ya ye de bi ko ho ene suhum so de bi ko ho a wo mo sra Ghana de hie nyina da mpa abo se yemfanta wonum achi o wo mo kwaye adwuma de abo ma chase my Ghana akobo yensu an ban ya wo mo ka zanye botu akotuo na wo matumi ya denchi sa no ene da adwuma de kasie bi eba so ewo Kumasi ha se na nyina no eye ND samanyoko no mfie aduasa eho fa ya wo hyeye na dwumade no eba so ewo party na tan ya kasie mu ewo Asoase na nyina nso anim se upie mu ewo Asoase a marase badwane edema adehye ewo honom eye ewura Muntaka Mubarak sanso so na wodi wani kirem nso ewo dom kuma na famu a wono no tenene ya odi omanimu ensam bebre ana odi tudwa woto aso etiremu se no kura nyame anim ne Ghana ayedene Ghana fo ho kire wo papa ya kire se enya asem ketua na eye bibi Ghana fo ho kire wo nyina no eya mamu a yehuni niema nye niema nkoye kura ne science wo ka kire ND samanyoko no se enche na we frase na afenso to aba ayi nipa obegira won pasua no so na afro abasoro sei obia amfa ne ho nhyem obia ankeka ne ho obia anya de obetimi na kane mampani efojakpata agbanyuga agewudin Dr. Boom Papa Jerry Kongo soja ya wanya ne ba bi kro na yemfa hye na ne onyam wo kire se nyame ya adom a 2024 ya akokasi Ghana fo koso akwato aba na ya hwe se ND samanyoko ne beba anase NPP ne beto aso no wo kire se wono de wakata na netie no hunu se NPP amanyoko kasa nim se enya de a enema bekoye de ma kire se kom de Ghana fo sikasem anwene se enema nkoye bibia mu na ensem bebre na Mubarak edemayen ya party celebrating the 30th anniversary na ye jafo wongbam na ya be adanse e wa santimam NDC regional office e o se ye de yakoko asipa na now so yi everything because I'm make kasa na kasa for nyoma mensam e wom say ene ye celebrating the party 30 years of NDC me de yakoko asipa party and then attending our sentiment. Obia abeka say NDC tintin wa sentiment na say biro onim de work. Me say asusu biro say party yami aduma 2024 the best shoko NDC our sentiment. They will get the shock of their life. And you know me start with NDC ayo imagine say Ghana had the here say Ubebu abu asikano na ubu abu asikano a de obeso uye bia na ubetimi aye ye se obubo se sika ewo de betimi aye akogodu but 2024 election there so omudu so betimi ewuye mu a omo san ko drawing board so ya meeting 2024 amano enya ade a one it is not for sale, two it is not for grab one thing boy also e mo bia no ya meeting the babo e ho mode ewiemu ye be hwe se wo mutimi ewiemu du ye to so le no Ghana for e pese eye no enu na be ye ho ya mitimi nti enye se biro sika e bra omo ana patapa bi na omo ba be ye asa di 2024 eje awsi ye ina no ye ma ni ko ye dirim se ade a ye ina at NDC e wa santimama we have just one objective but I ba ko pe e na de ye ni but I ni se ye be wie abato na sentimemu a ye tena try people say aha yensu ye stronghold we Asoase mrase bedwane wasanye trene edema dom kuma no yewura Muntaka Mubarak ye free Muntaka Mubarak die iso na ya to akase bone so de amamo woso afo a wohwensu wonsuwa ne ahunidie nsem so ene onumonyamfo ye maami Sisiria branda pa na de kokobode ama de hia womti wajesu tade no sese de omu bubu ba no womu heye papa woso ahya bambofo se womu mpasere ho sanse womu bubu ba ye betumi akofo hawde abenti wose ene wom de mra bi kura be ka ho de odada no ho na tumi aboa
wagya esutade nipa beso wo pipinum ena boa wonum wo munya ensuo enom. Dr. Clifford Berma ya ono ye managing director Rima Ghana Water Company wano so de nano atomu bi se enne ya ye dua nnua no wagya gba we municipality wo mo so anyi wo mo ho amfirim. Nti Dana igusu ho nyina omo encroach on the buffer zone. Nti omo waste nyina no ebegu isotene mu eba ne sana polluting more so I just say issue more chemicals ne dodo na use no eno na ema cost of production ekoso, and that is why today we are requesting for upward adjustment in tariffs. Nti I can say let us respect the buffer zones of our river bodies enye Accra na Densu river no nko but in Sutini and na subontin bia e wo Ghana bia no e wo buffer zone muma just have buffer zone because it you train dua no ho ne sisi adan in dua no nya no e ma in Sutini no cover na ewia abo a intimi evaporate so that every time no between yensu say in dua na so esi in anua na no ka kwan na sensu to a anwoshe anua no ankogu Sutini no ensi no nti in dua na ye dua no ehu hia papa wo say ye nyina ye de ye yasede say enye Green Ghana Day nko but any opportunity that we can get, let us plant a tree. Let us and from NGOs and from every holiday, every corporate social responsibility budget ebetimi edua awo baby ebetimi aboa nti yesam bakono na se ye pese yensutini ewo ho ma yenda de bia na o se etimi protect no e be protect no so one of the things are very essential in bia ebedua around the municipal assembly no na said yes say on be make sure say manfo sisi adan wo ho no Ghana water ini sa tumi na be ka say bubu obi dan and I stopping from building. You very important municipal and district assembly so no mutimi esi sound kwa. Wey Dr. Clifford and yatin in Kano wanu wie ye pe onmanyamfo Patrick akwasi brako ya wono so aban krachi wono so na no atum bi se nuade eboa ne ho mfaso so de bebre ewie mu a ayehye yen enoma yaye ene ye nya ho esuaso no se na madam kan ye no ensu ye da yachi eno ne ade a supply ensuema part of Greater Accra and even some part of Central Region. Se sebio ye bet ko so etwetwetwendua no etutututu anwea ewo dam no buffer zone na e bedroom rebi no ensuo kra a ebenom no ebeye den amaye e wo se ye change ye ansesa ya adwen wo no ma bi bedua enwea we enne ochina ye be san ba betwa ye nipa na na ye problem se ye na ye beji ato ye ho se ye bebo ye Nyankopon e de asi ho no ban a ye na ye benya asomdue hwensu eto ekwaye da ho anwea echi baso esan bebi a ye kotututu anwea bebi a ye kotwetwa ndua na gu no eno ho nsusuaso ne mesremu abaya affairs ne so say ye be change attitude na yetimi a preserve the nature and I said the Onyankopon abato ho no say na baya ye ma ene ye nanan mo e ba benya e ba bi pa atena mesremu ene dwumadi a ye bedi no mema enye enenko a bebi a obenya space bia no mesrew so wodua bia duasi ho na make sure say wahwe amananyini na beboa o madache on manyafo Patrick Brako ya wojinemu wejagba we se abana musini nansen video bi enenam ya kire se na wotwe mu de eno a ena mo a eja mo wo phones akese a etimi sende ade ma obi na obi so timi sende bibra wa wotimi hwe no mo ba hunu se video bi a ekoso ne nyina police ni bi a ye fe Sergeant Isaac Sowani ya kire se odi ne dwuma ewo enkramanta no emu a ya kire se hunu se video no mu no na wo hye police atade a wonum ade a yesusu se ade e fe ne se shisha enu bi na wonum ya kire se bi kwa kire se we de nya shisha o na wo se wi pa ene wo hye fa wore hwini mu wone gato boys na se ne nanu se yetum na ni se miamia pa na wo se wa twe be ma ni bi pa ko ni widie mu na no na police adwumakuo no de nsem aba e de afa no ho abusafo ya mudi achi ena nwumre e wo Facebook na Facebook YouTube no video no ana ye de ato ho no police adwumakuo no nsem wo de aba nyina e kire se no kura ni ade abrante na ye na wo sha atade no kura no e ade se ye nim guase edema police adwumakuo no na police adwumakuo no nso no omo hye wo mo ho so e na omo wo mmara ya ebo adwuma no ho ban eno to se bibi na wo bayi a gisa wo to bo ase pa na wo hwe hunu se baabi a wo gina
ebere ya wo ya saa de no ya de se beboa adwuma no a wo ye no ana wo ye nsem a police adwumakuo no e de aba na asɛm yi akoye bambo mu nsɛm na ayɛ nsɛm a wontimi mfa wankasa wonim de ne wadwe enka de wopɛ bia na gye sɛ bia wo gye adwen firi wɔne waben ɛwɔ bambo mu nsɛm nti anwumere nyame ayadom ama yɛnsa ka na agrififi esen wo yo bia wo yawe nade ɛwɔ bambo mu ne adi nkɔmɔ kakra papa Sompa so nyame asomdwe nka wanwumere nyame asomdwe so pa na bibia bɔkɔ de papa Jumaya o nyamia dum sunka kra nyamia dum yenim say wallahi na ye busy pa we kra odo awo ma yinti na waje yeso anwumre yi ene mo ka ho abaye radio station be mo train afre me ti no kwase me de kasa no ya kasa sa enya hwe ya how boy sima ba ko pebu adawroma ne ya tie yi ya heda nkom bebrebe am nim say wanya bi ahwe wanya bi ate wala ma de process for e de abai say owura yi sergeant Isaac so wani wonyina nchen say ba ya hwehwe mu papa betima koso no bambo mu no eno ano no ana BBC pai o kasa ni sam radio na wararo ma de mebusa ne say video ya enam mountain so ya sergeant Isaac so wa ni ya kire say we police ni a ye hunu say base onum bie ya police for de krata ba kire say onyina nchen na ye nya hwehwemu papa mfa na asem no ho no we no bambo mu no eno ano no ana BBC pai Mesdames et messieurs, Sompa, bebia edrubia, nyame enhia motiefo na oma motiefo so ekwatenten emaye. Yenhwe no mienu. Police for say the NATO interdiction. Say oma interdiction na say kokotuna bebi kakra na yenhwe watemu. Ebio eno so ejina so say yenhwe na semu no differ. Yetie bia police jumakuo no ene de be fa mara kwan so. Na ebia na yenti memo oni bi na interdiction no ebia na anso yeni eyampa etimi so abase esesenka police jumakuo no eche no na police jumakuo no manehu be kura onya saa endro ne top ana saa habamba eye wiru eto na hemfo na deba na hemfo na toma no na fibe ne ton no wom ana bro no ben so ene ye ton no munya firi he na omo de kɔ he ansa no no anya bia no enipa ben na omo a omo ye saa business no eso se omo hwehwɛ mani na interdiction de bi wa resem to e kamera no nenso ewie peye o ka se interdiction onko tena fie nye yeye na semu moma timamu fonti ase se ya tno ne mom bi eguso ye hwehwe na semu ne mom ye hwe bebi a okonya sa ha baba enom ne ye kan be no konya nom ye that time no no duty ana no ni duty enti o ka se interdiction a ye ditum nanso so no SSA akwa ni mu sei sa me wura so why de obi busa ne se me wura so ne o hene ba mi tio ba de obi busa ne se enti wei ya yakoto se wo ye police ni a wo gina ho no sai na ya na obi hu police ni a ya obefa no eno ye de edi kan enti se me kwabena kese ya me ne wo kasa yi enti me ana ye kire me se me num bibi se ya sabe nka me dabre pa no o hwe apapa nka ye he good enipa bi bebu police jume ko no obebu mo enimtia nanso so no yenhwe ni mienu enye police fo na se be kafra ebia won abra bote sa opedi kese office kan o ada ma metem nka pa enye police fo na o mabra bo nampa nkatie wo sadodo ogu wanum a enye ni abehu se katie ni bi o wa na sei enti ampa so oye police ni die nanso nye police jumakuo no ene suma ne se onkonko ye saade no eye na brabo eye ono na brabo enti SSA police jumakuo no eni ni di se ne se fata ena timemufo no so emanya hu se ye mfa de se
police for no sa no motie there be eno se fa ne sa enye ye na me ka say police jumako no di akire eye nhwehwemu ye yi a ebe ma ye hunipa bi a se be ka fra omo ka ho a omo ye sa ne ma no na be say mo ma ye mfa ne se eye trasa intimidia mu wogidie se esese police for no che no na omo ye nhwehwemu ye ekwa kire nti saa police ni we pa say ya soma ne say ba bi a base ho yi base ho a wote ya ye chi ni ya nya ne nte ye say cruise bi wo ho a omo ye saa adwuma no na bia ne commander asoma ne say kɔ ho ne kwaye operation na chitre saa nkofo na ohwe a wo be kɔ ho ana wo be frɛ wo mo say tele mo balance oni e ba oyin ba perfect unim se aya na timemufo ne wa adwini bi say omo woni pa boni bi po na omo ka tire police fo a enke na sa nipa boni fo no omo ba wo so enti we bi ka ho ebi na wo ken se eba se nimpa nimfo po asoma no wo sa tebia na omo be tikransa na police fo aduru ho se ba se police fo ko ye operations e wo be bi okoye na ana nipa ko bi oni omo na ma omo be nya information no ansana se mo ye security firm side. Okay, you say Nigeria. Police ni penny bi. Na oni enkofo call round. Omu corporations. By enfatu bi by ya. Kana police ni penny no. Ya na jinso no anka sabe corporations bi no. Na san kofo na te hin sin dada. Eye den no mo te ye. Nti sa na te. Nti bi gidi ye say police for wajumaso. Omu wajumaso e da woni mpa. Nti wada Roma. Yam Sompa ibo so ntechire na yenhwe se ebe papa pombe boy ho banye enti sadia asem kese ne da yenim wa bre pa ma menja ona eje wa ho me wai ne pensuo bi no nya me nsira wo pa abra kesi mame yakobre wo Sompa fo na no a wutimi se wi wura wutin se wo se praso we wo so mo shele metu shele bi bia no abeka ono be ya dwe ha what do you was ko na ya mesere Whether nipa how to say we wura abusia for ya to akase bone so ade amamwa na ye kosunyaye ara usema abeto dwa say ye mama yo a ekonto aso suku e wo sunyan ena no dwada ye hu mu busumi de to so nsia ebra na anopa no ndu abo ne enya ne tie se mai wansun abrante bi de ka besi wasesa wonu agum ene anche kura na video start enkoda agu be ma bi dem ena dru ben ya ye de num nu boni shisha bi enkoda maiwa mumra Facebook dru ben kura o mo pipe ne anu shisha yebu ye pa na ran kwala no mama me matoto kreton ni asra ne ani maye koye na asetum se bodega confirm ni egu me madam ne no ena school for sedebi yentumi ntrase wo ma hu kwada no nyina asam nkofra ma wofo no momra e ma se ye kase ya pam kwada no na board chairman e ma municipal ya no e wo sunwa ho no wo kirem aya bona mane ne kwada be mome yebu ye pa we wonya ku a wo be mene no na me kwasunwan na me ne yakua nya kwa bro no ma Sompa atwetwe nkoma hello akua so ma me plema ni woni penua yeah now what is say yo minua Nyankopon adumo so ma me akua de ekwasu de ehu o boamane e ma ye ne pa yo so ma me da say what the can twamfoni ni pi atiefo ahunu enam say Sompa FM de ye wo ho se be Sompa nti ye hu social media videos a yan fantom frama mu kane abra ye nyemu hwemu sa hwemu we Sompa 98.9 ma e wo sinya ne news team ene ka bo mu aya me de betudwa na ye hu video no ye di say ene secondary school tade no efefe enti eye no krese eye suse kana ane maiwa ye hu wo mu e wo video ni mu no wo mu ye final year fo a okọ school e wo sunwane secondary school ye twanitia afani susek ye bo mra na me manti no wo ma de so enye minti sa maiwa we joda
ya etwa mu ya no sukuu no mock na wo mu ni paper atwire nti wo mu dwane free sukuu ni mu abra wo manye exit obi na hu wo mu wo baabi na baabi a wo mu dwane koye no sima bronu bi a ye fro ho maga na magazine mu enti onipa no wo mu hyene dan mu no obi na wontem ho no ti a kumpanfo na so se mai wadi a wo hu wo mu kresia bo matade mu no wo mu yesu set asukufo enti amufo a wo mu ko post security post bisa say enya bia sukufo ni bia exit apie ana enam so mo twe okunti ani bere wo mu no obi anye exit enti wo mu ye ru ko no ena wo mu hu say sa mai wansie yi a hu wo mu video ni mu no wo mu na eni suku mu ho enti bra wo mu bedu suku mu ho enwumre be se no nan no ena mpanimfo toto wo ma no wo mu ditu mu se ane na wo mu ni suku mu ho na wo mu ko mu na fofo bi ho na ni panti enti wo bi ni pako a o twa sa video yi a ye hwe ne live e wo Facebook so no suku mpanimfo anka ka bi ena wo yi kire mai wane se de apie nie mu ditu mu se mu na mu wo video ni mu no wo mu ka se ane enti ye ma wo mu ko sre wo ma wo fo baaye ena wo fo ne ditu mu se de abie wo mu ne hwe ye se wo jadi bia ma suku mpanimfo chawo de wo mu pawo bi aso headmaster ya wo da suku no ano no ontumi mfare pe enyi nkwada ni mu bia di enti wo de asem na ma suku ni board the board no na esi gina yesem yen ni kan mo mo suspension a yenim da ya be frɛ omo indefinitely enti suku no ya asem no so akoma Ghana Education Service every regional director Mami Ivy Asanto Osu mene ne di nkomo bi sa ne se asem na bedu ni table so o se watete se asem bi si na aba ya edana pronso nanso oni sunwane nti obedu a obefa krata na kan mu no hu di etie mu na mo bi ese wo mutu e wa etie no wo matu mene o kasa di sa mai we gu suku mu hobio Sompa kase bodi ekira kunya baako ne maame ene na twetwe nkomo ewu nti wampese ye befa ne odi ne baba no ho adanse ese fie o te se Mary akonkron enti wo hu video ni na ne ba no num ta tentente we fie free ne mu ni nanumu no wo dwiri ne se ne ba wo tete ne nyameso kwan ni so ni ana se ene ma fo ne ma ye ene na tu so bi so bi ni ya di gu ne banali mu asie odi tu musa ne bana be kan ho ofie na kwada na nu ne hunti da bia da wo hyeda mu a aduane kranka no enti so maame de ya hwehwemu na koduo nie nyame ya adoma na foforo bio no pe wo mgu so kasa bibi nti yentumi mfo wo mudi entudwa no de o mbeka kire wa kire bia no ye de be ma ye tiefo akuya nanka asam no de edena ye brana ye binti pomodia se omu nyina wo sunwan ho ana bi omu fifiri baabi brekum wamfie enom no omu besuku no ni nyina efiri juade ekọ no ye bedi mu nkomo wai na sa bre de bre na nya ye be ti ye mpese be ha wo bebre yo yenua pa nya kwa brono ma Sompa 98.9 sunwan ene obetwa amane ede ema ye mu dawe yada mase papa na mo amode adwenchane ba ye hwe mo fanto so ma ye ntem na ye breda so na ye nkwa ye hwe se de yada ase Abbas Amogobo wote ya ba ye nkọ Evans anim tutuka wote ya ba sanso so na ye boa Prince Wale wote ya wa ha kowanim sanso so na bibi ha wanie wote ya ba sanso so na watching so the aba teacher constitution we am wase ono so ene wudi bi ba nyame hira Evans enin tutuka obwase won so do de aba nyame hira mo papa na say mode ba ebusua ebre na nya ye be ye de besia na katechew be ma na ye bo aferi ene ne dom enso de asem penipa e de abremo ti koso anete Sompa ene apesma kafo anwumre no ye me ohini ni ama krancha da zo asof ma me premier ni me ne nana
kwabena kese da boafo nyina se mo amoboa no firi sunwane ebaaye yenua ba akua nyako ane dom no yada mu nyina mo ase sanso na newsroom kuku a na afenso akosua somua Libya burger na ya boama afia ajewa akode na afenso so akosua ajewa akode na menim mo anye kura bibi be yeme na omunyina eka ho ya kire se yade kase ne bla sanso na morphy ene dom nyina eboaye yo so mpanso de dwumadie sonko bremo eye ejapaye se Father's Day no baso ti wose eda kwasi ada fache ne so de ene ye bebo eja no mabaso na wo no mesaba so bode de amount kwasi ada ene ni nyina ache so mpa ye hwe fache ne tie fache e wo bra abo anopa no nunsia no na ejinam na ukota no so a Lighthouse Congregation District Minister Reverend Setejapia Presbyterian Church of Ghana one na Mama Dora omunyina da etie dwumadie ya yechia wonom ekwan eso Morphy wase ne wafase Sandra Entry ene na woda okosku ehwia overseas one na wanya 7 years ena afkin so mamenchia Keadu gas Keadu afa Keadu ntie ko chia no gaga ugaman oshi echia ubia some for penny ura asante ye boa Benedict ya mi asum den kaina Kwasi wo ko ade a eno ane Sompa FM asempe ni padwumadie so asa minu obi bu kwase a say asori mu say wade mu say adwuma mu say mpratwem eno ane asempe ni padwumadie so Sompa FM 93.1 dia seba hanu bia ofrem rante hin na badwafo awo number so na yehwehwa anye no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1 asemkesi bia de eno ane mrante ni program no so
Chia when you're Nambia. Why, Mohukra, or that's a corner name. Ebra, Pananimuna, and not tea any be said. That's why you would that be said. As some penny po, when you buy the pen or some more. About 4 Mohukra, or that's a corner name. Na Uncle Korea. Say, I chichidia, and I over you tie. Atichidie na bodwetai. Awuzafo enne ye ne enafie edu sabre ya na mema ye me enne pikant mi ama onware ye kura ni ene aware no obebre ukofie so a another assignment. Fear assignment, no. One quiet so and so ya sem. Yay! Now PK win young ware cry. The boss got crabby away. She. Oh dear. I could know what to talk for no. Nina when you're 7 years. I could 1.5. Of 3 passes to talk from now. I didn't say about quasi. Jasu nakoda no susu jasu hwe wo de unim baby amanyina duru no bra ma biri mu ansa na menyina duru sa no wo de wo ka okay na mama no otofufuo no no otwitwa na broni bi etobie na opeso bi sa broni sa opede emre mama ntebrofo nti o hwekum Obisa Bruni say you wanna peche? That's say open the emre. Na Bruni no sunim say ma de ma me de bibisa no by all means ye no bi so say yeah I wanna peche. Peche. Ha kesi de hu. Okay. Abusuafo mo bi ajo. Sompa nie. Still going stronger. Sompa na 3.1 and Sompa TV a bon non watch pepe kukuro na yehurasi TV na konkwa ana eboja ye ewie na yako holiday weekend na ye kan se wani beje ho pa ya na no anu botom nipa bi weekend enye won de weekend enye won de because woni na akade no kromba ya da anu botom na woni sika ase asta moment onko abetimi ade mo bag usika ne sha onko mo bag ye no wasi wani mo betimi ade usika sha wase wonam so ase nkurawe menam wonam ne sentra akura bia ne ho betimi awe ne matesa the size okay nko ba wi agu hene anama tese wonu akura ne size ne ko ba wi agu hene wonam so oni sika ase ma mi wo yafumu yeah okay PK ya we show speedy recovery onyame won kanya on adwada braba kan ho anyway say obi banu anso hia komiyemi ano a nyame asem oba na say onu anso komiyemi ani kunu a wanya accident abeda hospital oda konongo uduru konongo na oba ba ko anu anso hia firi akraba agro ma seriousness suba bi wo mamu a madwini menwene suba na ye wotwen akoma ma wotwen yay o ma nya ni si o boa 20 years no be barewo